but one connect to she, Anna. Pramo ato Ghana adehye aha aye Hytvgh and Yorke FM so emre asoso man mu ahodo asonsam a no ewie yensa akeka bomu na wosamufo atenase asom me bekenkan de ma wo na wote se pramto brekase ewo Hytvgh and Yorke FM so kase ensem adi mu akotene a wo betie ebi ne se woni onyamfo a wono ne din ade allow wono ana akasa ade ama John Dramani Gramama Ghana mampanyin dada say was a washer na no di sem kakra odi to dress a boot for boot no washer no watch sign sanso na wapanyin bia wono adi mfie 34 years wono ewo asante mantam mu ono so eho akadwa adanya wo ye manager Amazon Petroleum wono eye fuel fo yi bia eno no na blantie so akwakofa won sika ama wo ho akadwa mu ensem bi kika wai hu na wi me de baba beso mo afa gibra na metwa me ho ba medikase bonu mu nsam abasomo Yamamo akwa abamu guso ehwe pramto brekase wo Hytvgh and Yorke FM so afa gibra na medikase bonu mu nsam asomo onionyamfo a ne din di Eduze Tamaklo wono ana na wo ye age former president Dramani Mahama Nakachie na wono na de wodi nsam bi atodwa se ena no ada ana John Dramani agina simpie so ka se 2022 about one de ebe good for butu se ne ebe ya wono obehwe no ba begina so na be ma bibia akoyie na no no obefa so anyonyamfo yi ka asem we say no enam so ama menteme ho ase bi eba Ghana man yi mu na eno no na brante ya ka se ena no ntokwa a esi wo mrahye bedwafie no osusu hwe sa good for boot no ena NDC fo a start na wo ye no nti MPP fo obiala ensole nya ne naso no onya study ifi se wo mo de se wo ye NDC amanyokon de won hwe se eniema a ensem fata ena bekoso ewo oman yi mu Yatwa ensam so adi amamo na enche biala ena ntokwa a ekọ so wo mrase bedwam oyi aye Christian Council fo won so adi wanu di sem aba betudwa se aye mpanimfo a wodi wo manyi so ena won na wasore na okokon ewo won ho de a yen so ebeya dan ena yen so yetebia se bo man no atumi atumpon eno nti ene da ye benya MP ewo ahoma no to ni din ede pasfo Kofi Apalu wono ene ebekwa akofra no ye presidential candidate ana ebe ye ba chiapri no na wodi nsem kakra ade atodwa amayan afa ena no ntakwaya esi ye wo embrahye bedwam no ho no bepacha wogina homa ne so ana ene na wo ma ye ide ene agya ye betwa so ne ye amamo na ye te na homa no enti wonya afa pe ye bebo apri no na entokwa yi sane amuhu wo so yi ene na tese ye asefim yi wono nso ade na dwenkyere kakra afa ho ade amayen ye to akase bone so na woni anipa bonfo bi a wo emayi mu a wo se bon pe Ghana yiye abrantia bi a wono no wo ye Zin Petroleum manager ewo ho ni din ade Lens Comland wono ana na wo hwe Zin Petroleum company yi so ene de wo se wo gyayi nti wo hwe loto wono no wo hwe so loto twa no ebekoso na sisi ano ne hia ka dwam adanya sa wo ye manager na wo Zin Petroleum ho no sa sika bi ebefa ne nsam se wonfa enkoto fuduo mu no wonfa nko na afa ne nsase ayesa ma sika wo pepepepe ana abrantie aboka ade aguo ana sisi ano wodi adwane na odi twa loto enti sisi ano aban ensa asoni mu se ade a waye de eye asefem enti eka biala wo boye no wo kodi 9 years e wo jail na wo tua sika no ade ama company ya to akase bone so ade amamu na ye kwakopiem e wo Ghana Education Service for akache ena anu ada na nkwala no mse wonya holiday no oba betina fie ni nyina ye Xmas ya ekoso yi na sisi ano aban ade dwumapa agu akwam ema Africa AG1 ekopem basic 6 class 6 na sa na ye ka no wo mu nkwala ni nyina sisi ano next time lesson note oba yusi ade ama mofra no aba abonten ema teacher fo no senti ano bibiala enko no onkohwe se ne ebe ya wo behwe so na wode akire nkwala no ade ye
yɛto akasiabɔ no so de ama mo na ɛna no na ntɔkwa yi a esi ya mente me ho ase yi ɛna government ɔno nso private sectors ahodoɔ a ɛwɔ ɔman mu Anastasia Akwe ɔno ɛna yɛ CEO ɛde ma Anapat ɔno na de nsɛm bi abɛto dwa sɛ sesia no sɛ aban bɛhwɛ na sɛ ɔman yi mu bibi a ɛbɛyɛ bi akɔ so a na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ sɛ wɔboa private sectors no. Enti Madam Anastasia Akwe ɔno ana yɛhwɛ no yi sɛ wɔhwɛ sɛ aban ɛmfa sikapuduo ɛmfa nhyɛ local manufacturers nim sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma support na yɛhia ɛwɔ private sectors no ɛtumpɔn na akɔ so. Na yɛtoa so de ama mo ne yɛkɔ akɔpie zongo community na wɔn nso na de wɔn nsɛm abɛto dwa yi onionyamfo a ɔno ɛwɔ Cape Coast amayɛkuo no mu a ne din de Hytvgh ɔno na akasa sɛ sisia no deɛ ɛmfa ho ne NDC ne MPP ɛnka ne na ne yɛsɛ woyɛ NDC ne deɛ a na kyerɛ sɛ wofrɛ nyame na ɛnɛ deɛ ɛnte saa ɛfiri sɛ zongo communities ne nyinaa no Ghana mampanyini ane na ban MPP aban aboa ama watu mpɔn ama yɛkɔhwɛ Cape Coast ne mu ɔnten de a first no wɔn ho ɛkɔ atwe ɛwɔ nsuo mu na nɛ da deɛ MPP na ban aboa wɔn ama wɔnyɛ nsuo ɛne biribiara ɛwɔ hɔ ama wɔn ho ɛtɔ wɔn ɛno nti no sɛ wɔyɛ MPP sɛ wɔyɛ NDC wɔbɛhwɛ no ato aba no ɛde ama wɔn. Na yi levi nsɛmsɛm yi a ɛkɔ so ɛno nsi ɛda no apɔbɔ ne ayibɔ simbɔ wɔ mmarahyɛ badwa mu ɛno na abɔneonyamfoɔ abɛdi akyire a wɔno ɔyɛ president ne nsi anan mu sɛ wɔni hɔ a na ɔno na ɛwɔ hɔ yi onionyamfoɔ Dr. Mahmudu Bawumia ɛna ɔno nso akasa bi de afa ho sɛ yi pharmacy ɛno nso ɛka ho sɛdeɛ sɛ wowɔ fie wopɛ sɛ wotɔ aduro ɛwɔ pharmacy woyale na sɛ wohwɛ na wontumi nkɔ hɔ a ɛno ano sɛ sika no wasɛnde through mobile money ɛbɛtumi akɔ aduro no baabi a wɔbia delivery yɛde bɛbrɛ wo ne nyinaa no wɔso wɔhwɛ a ɛbɛboa enti waka nsɛm bi kakra ɛde afa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛnya nkyerɛmu yie ɛde afa yi pharmacy no ɛho enti yɛnkɔ ne yɛnkɔtie wi. The innovation in improving pharmacy access to our people through e-pharmacy can be a game changer in safeguarding the future of our youth and ensuring national and responsible access to medicines on a scale we have not yet been able to achieve. Today, we are adding to the growing list of digitized platforms. E-pharmacy should help us address concerns for the proliferation of fake drugs and licensed pharmacy operations, reduce disparities in the cost of medicines, and tackle some of the major administrative and delivery issues that affect the practice of pharmacy. As was said before, we are going to be able to, on this platform, be able to distinguish between drugs that are legitimate and drugs that are fake, because we intend to link this platform to the FDA's platform, the Food and Drugs Administration, so that the batch numbers for the various drugs have to be certified by the FDA, and therefore we can distinguish between the fake drugs and the genuine drugs. Yɛbɔne yɛde mu asie ne yɛkɔkyerɛ ne nyinaa de agu tontamfidie kɛseɛ no so wobɛnya bi ahwɛ wɔ hɔ wobɔ Hytvgh a ɛtoa mu a nti wobɔ pɛ
wobanya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ ne wahu ne yɛkɔ no ɛnyɛ sɛ yɛgya mo sa no ne yɛgya mo yɛde ne nyinaa agu hɔ a wobanya bi ahwɛ na wanya bi nso atie kasɛbɔ ne di mu akotene a wote yɛ ebi ne sɛ Ghana mampanyini abɛdi akyire Dr. Mahmoud Bawumia akasa de afa e-pharmacy ne ho sɛ ne yɛhwɛ na boa ɛbɛboa yɛn ɛwɔ ɔman yi mu ho sanso ɛna wote sɛ Ezozitamaklo wono aye former president a watwa mu John Dramani Mahama ono no na ye the age a ne wakasa e wona fam nso e de ma no ono ena no nso di nasam tu dwa se eye na no John Dramani asam okoka ye se do or die yi na ye nte ase na ntokwa na esi wo mrase badwam na no juada no eno ana kire se do or die no ye de beye adwuma wei ene nsam a wie me de beso mo sa pramto brekase amosomfo atwa rambo me bekenkan de maawo ma wo tie ye producer ba kope wono nso na boa me na me de kasebo no de bra wo na kire se me kasa na me kasa ma president wono na boa me na awia yi me de kasebo no ebeso mo production team ni nyina nso e wo kona afa gibra na ne atoatoa so e wo HYTV so no hwe se ne wo hwe ne daadaa makram